Maame abena sewa eye obatan a wadi emfie aduanan enum 45 years. Wo emma emiensa. Maame edi emfie mienu na yade a yefre no entenchem eche no. Enti ema a doctors for etwa empane aduasa 30 ena dema no. Maame esanse na usanti na woje empane mako 30 no. Da yede no ko hospital no. Ema mpanye yi ebubu no egu fom. Efri ohonom emfie mienu ebesi emfie aduanan enum 45 years no. Mami ananti ne kotodwem sang. Wadi ne kotodwe ene nante tse ne nipa de ne nan ene nante no. Arehosema ewom ne se mami babi a wonante fa no eya abuom. Nti obenante afa abuo ni ma nopa ekofie na wasanso nante aboyi ma ede aba eye abonten. Adwuma wa meye ni se obeton bidie se bidie ka atwama na waje baako na oton na mfaso 5 cedis ana se 6 cedis bi ebaso a na afede wayi saa mfaso yi na ode ahwe ne mamiensa no na watua bidie sikafo e de amomo mami asem areho enti wabra ne ba betwetwe nkomo no betimi akọ ye YouTube Bonesman TV na wahwe ye full interview no kaya ho wabra betwetwe saa nkomo yi ubetimi ede kakra bia wo hoden ebeso afa ye mobile money numbers ya egugu asie nti na mpanfo ka asem bi se we obidie yi a ena wo so udie yi wo hoden kakra wade beboa no ene betimi aboa eye me maame sewa ama ono soso watimi enya kakra ede akona no. Interview we so ani ji ho a bo modern aso beko YouTube no search for Bonesman TV, like it, subscribe it. Umia subscribe na so a adomaketo e beba nchen na waboso na select all na ade bia de betu obia no wonsa atimi akabi bo modern aso besanso a share. Right, awusia mama mu nyina akwa ba biem emfamra the Bonesman TV. Yenkura ase achincha chinchin yenkuru achincha chinchin no ene ayo piem ewo nkranza busunya na ene me baba twetwe nkomo bi na nkoma na me baba twetwe no areho eka akoma yasi ufie kwanwa obi die wo die achi nipa benya wa ni friade ama manka masem na friade mama na mo homra wabra ye baba twetwe sa nkomo yi. And then your first time I show say obe like you share no subscribe with him the ayo comment and so atwasie na ehwehwe na no adijuma me ba isia interview we so ani ji ho a bo modern aso beko YouTube no search for Bonesman TV, like it, subscribe it. Umia subscribe na so a adomaketo e beba nchen na waboso no select all na ade bia de betu bia no wonsa atimi akabi bo modern aso besanso a share. Alright, mama sama akwaba bi emfamra the Bonesman TV. Send me can your first time like you share na subscribe YouTube Bonesman TV on all social media so Bonesman TV. Me name me mam baako e ba betwetwen enkomo na video na di kan hwe no. Se na ohwe free kwan ho de aba fie awrani den mo no. Me ni so ra ho. Ma me yetisen. Pa chanya me adome. Frozen. Atwepe ma benesewa. Benesewa. Na what in facing? Pacho 45. 45. Worry. Pacho David. Now ba. Ai. Wo masing. Pacho miensa. Mamiensa. Na one hwane wo mo. Mene be ma na wo mo. Be ma no we. Pacho oni menchen. Wone na da so. David. Majai. Woni be man nko ama na emensa na obi foforo kan. Pacho bia ye different father. Bia papa nko. Ti enkra no papa foro mo hwe mo. Pacho David. Me ma mensa ni bia hwe enkra. David. Say na wote ana se ya wo na say na wote ana se eren. Pacho ya wo me free mfie mienu kona ntanchem ye men. Omokopo me pan ena me bubugo. David Mr.
2 years ana ntanchem o no mo wo pane na bugu ho eba ne sen na ete sen mia de me maame me kase me maame o me papa o mesro mansu mesro why eba ne sen nie me nyine ya kama me tense me nante tintanchem ya me a omokobo me omode me call doctor trampane aduasa ene maame ne me papa nti de bia no omokokwo me de bia no omokokwo me timpane aduasa ya de bia omokokwo me eje ma hoden etena afema mentimi ansori bia nti wudi 2 years no na utimi nante be wudi 2 years no na wantima nante biem na sisi wadi aduasa nsen enu 65 years 45 years nti meka se 43 years ni wawia saa mpachane biya me kotodwa ni mpabo na emema na ushia omo no omo hu sese na ate mpachane na mo jitu mu so mo betena se na obi ana wo ye omo yeso obi anhwe omo mema no wo yefa mo kromo a pacho me mantana na mo goso me papa me so ana be fa me na me ne kotena na wo bugya me nti mema nka nkran ya no mo efre o mo fre o mo no mu tin komo mo fre ne nkran din komo na nkran no we o mo me nyina wo nchen ketu an de wana me kase wa yale a wadai ketu ana yare da mo no na mo makawe panyin so na aja wo dipa anyi so dipa kakra na wa nkasa mu wo ye de adwuma pacho bidi etwoma na mesere no na wa mam wa mbaage na ma chechire njuton bidi bidi bag bako bidi na ye adwuma wo ye okromwa na pia wata kakra meto oso awofu awu omu nyina awu omu ye na usana me papa die wu ya che na me maame die wu ya na mawo me papa yin nti bidi no oton wo kwan no ha po na ni mu ho mo be ye musa ho no anhwe no nti anopa bia no mo peja na kosuwa na ohwia saa ne ko honom na wasan hwia ba pa chomiana me wia ko no ma wia ba udu ko tudwe na wia tawo ba ye kura wa hu ko tudwe ni munyawe nsame dia awia chenti mitie bibi so na ye me yakura seja minti me nya ho hwe kwa na me de be kosa aya ho nya wo ya eya me yakura se minti me nya ho hwe ti kwa na me de be ko ba bia be ya me ya na me hwe ne nwini wo ho ana matena ho e kakra edwe me kakra na masa ato aso nti sabi sene wasi ayi na mema foforo me nsan ho aba bewo na nkra na sangu so ba jane ami ho kotudwani minim se weti mazumi camera na ma hwe kotudwe na se ehwa ase ehwa hyensu ana mewa se medena ntinti na ehwa ayesa wasenka ehwa ye jindenden fansa kamediwe so mu kotudwe se mede ho nantin etese wo de wo nan nantinti wo nam se de wo nan ayen sa na wo enso so be nti 43 years na do kotudwa nante sa pa chane
Hausia. I say a groupie. 43 good years. But in the go to gain an anti free ha kwa bonting. Was an anti be read him. Return bidie back up. Na bidie na ekoso kakra. Pacho nkwaso nso me ni de ya se menya. Bia koto aduane edi. Enti ma try some more call hospital ama hwe sene o yare city wa try say o call hospital ama hwe Pacho me bia ya saya na me ma me se wa pere odi mi akine sa brenti ne na ho de team ye ne na ho me team ye no ye benti mi ansa wo se odi mi achinchin adunsufo so ne akomfo ne asofo no so to wase sofo ma me bi kura ne team ma me wi aye aw usun Kafrawati. Hiche. Ase. Hiche na say. Be na utimi use ni kakra. Nani saadi me kwa saadi abuwa mitimi tito. Kwa so reti mitito free hiche no so. Se ko ba yin nti edu ba bi ni mfuturu wa. Na ayiwa bo. Odi fi mienu pe na ntenchem eche no na yade ichi no wantima nanti bim oma fight ya na ne mami free ne papa free yade mu oni mema miensa different ones and awo nkra miensa
Me ma no nso so no nkura no hwɛ no ayɛ den. Ɔtɔn bidie. Bidie no cross hyɛ no watɔn. No nya mfa so kakra no watua ka. Wobɛtumi aboa ama sane da yɛ no yɛ rezi de boa amanfoɔ no. Me ma mo nso so mama yɛ aboa no. Ya bɔ ne dwetire bi. Na ɔde yɛ n'adwuma. Na bidie no unya bag bebree sɛ bi a bag 20 bi na wotɔn ano no pɛ. Pachan. Ɛnyɛ nkɛyɛ ma wɔn. Onde bi ka bag kura metimi de kakra to so na bayi. Na watɔn ama no wɔn. Esi bidie adwuma na ɛbɛboa kakra wɔn. Bidie no otɔ bag baako sɛ 20 cedis. 20 Ghana cedis. 20 cedis. Me ho asɛm a menka mpo. Bɛne nyinaa mu no asɛm a mɛka ne sɛ sɛnea wotie biara no ade asɛda ama nyame ama me ne wansɛ ne ɛfiri adeɛ nipa so bɛnya wo a ne ɛfiri adeɛ maa me sɛ wa nsu wate fa nyɛ su na mbɛboa wo wate abusua mame na me ho mmra me ba a yɛde nkɔnhwehwɛ ne nyinaa bɛsi me ba yɛsia interview a wohwɛ sɛ w'ani gye ho a bɔ mmɔden asɛ wobɛkɔ YouTube na wasɛkye for Bonesman TV, like it, subscribe it. Womia subscribe na so a adɔm aketewa yi bɛba nkyɛn na wabɔ so na waselect all na ade bi a de bɛtuo biara no wɔn nsa atumi aka bi. Bɔ mmɔden asɛ sɛ wobɛsan so ahyɛ. Alright, abusua mame san so ɛma wo akwaba biem ɛmfa mmra ɛyɛ the Bonesman TV. Simdi kankan na your first time about like wa share na wa subscribe ya YouTube ko YouTube na search for Bonesman TV ya your videos be ho no ma bitimi ahwe bi subscribe it, like it na share ma wonu aso nye den enhwe bi wo Facebook Instagram just share na follow yen ne onepa ene ma menem ma me se wa ana ahwe nkɔ na Simdi kankan no wo buku from 43 years wadi mfie 45 years only 2 years pe any idea buy na mame yaba bepon na yaba beko e dia na ode beto yahwefo ani Yo me pa chao ya me kama atiefu atise me bubu akufem me nkɔ me ma me sanso ba koma no ti me stressa omomo ame ye be hu me sa yin su bia me ne mo bobia omo ane ne nyankopɔn fa me so nhyira nipa koro ne nipa koro bo ame a nyankopɔn to nsuo mu adwuma a wɔyɛ so de bia o ma ne bere nya kwa nyankopɔn ma ne nye se due su esi mbɔnten ho ana haban employ so aba wɔ ne bere mu ti me stressa mo bia mpa beto ne se afi ne botom bia sɛ ne edu anwumra ne nsa kɔrona no ɔno nso ma me nso me nsa nkɔma no bi nyankopɔn nhyira no but if you didn't know is ya no opese wo show ya mobile money numbers and go show ya see ubeti me afre and I'll bet me donate to the mobile money numbers ya wo screen ya see na what the abwa show yi media ne the Bonesman makramina bye bye.
page ho a bɔ mmɔden asɛ wobɛkɔ YouTube na wasearch for Bonesman TV, like it, subscribe it. Umia subscribe na so a adɔm aketewa bɛba nkyɛn na wabɔ so na waselect all na ade bi a de bɛtuo bia no wɔnsa atimi aka bi. Bɔ mmɔden asɛ wobɛsan so ahyɛ. Alright, abusia mama mu nyina akwaba biem emfamra aye the Bonesman TV. Wo san so ehwe Benada Nwumre ewa aye Angel TV. Menim say interview a wo hwe ye akoma ayewa reho na ne tie ne se akoma na pese oboa abusia ya. The mobile money numbers egu ase witimi edonate true numbers a ohu ewo honom no. Either say ba BM Foundation ana ba Clinton yeboa. Ningina no wodi sisu na ho eye BM Foundation na client ne bo a wo donate sisu a abusua yi ensa betimi aka be ansa na obe donate no na mesre se nyoma bi a yaye within the week no se na da metena se ya ye highlight anase yi nyoma a yetimi aye within the week no ebe ne ebe ye na mo be chebi na mo so ma hu se bi mo donations anase mo kakra mo yi de bo ano enye ade a ye no basabasa ne mom no ye de ko ba bi a wo se eko na wotwi anase na wotwi atwa mu na ye de interview bi baaye efa memaame a na wo apotuja na memaame breast cancer eye no nofo na ohwe ni situation na nofo no sebi apro ekomu ye pa abusunya de to mani mamamfo boaye sika fo mamamfo so de omadwen kire baaye se yemfo munkwa ba ni nim ni se bi mo se spiritual matters yem follow spiritual matters ete ne se hospital ni nim se bi yare no ko nti ya de omko hospital madaroma yetimi resist kakakra be na wotwe ya mu ma 9 times so se be ya maame na no beto no yetimi enya ya 1000 Ghana cedis it is Ghana 10 million edema abusua no but ya na mu a ye ko up and down basa no na fofia ntwata no se mehye kokko me maame etimi eda ne sabenkum so ti na wotwe se na interview na se video ahwe ye fa me maame a na wo apotuja ho no na ne no fo no sebi na ahona kase no sebi wo free mu wo ye nyamedia nti a ene meti a hu se ma hye kokko no wi ye no ankokwa edini nyina ama abusua no so no omoka nketenkete a eka hospital no omodi betua na biba chibi mo so aye ne abusuafo adi ehonkomo nti na ne etie no nti no last week interview ahwe ye fa maame a sebi na no fo ahono no sebi maame na atimi aka nchene agu ama wo wi ya je ho ba bia enye ye na no nti abusua ye san to aso na chese ye ko maame abrewa na ye di ni interview so ebrewo no me maame abrewa yi usia last week ya de bremo say yasinda na duba bia enche bia na ye beto ato aso akọ nti within the week no ye san so e ma ye ho ye hyehyehyehyehye say na otwemi no na acha bosome ntam de na ye wi nti na otwemi no this is the second week no so no yatimi agu lentils na osimu wehu ewo screen so no ato akosoro ama ye de nua asan so agu dan no so nim say ya de wo fi a o nim so bobo ya ba so ya de yi pa nti mma me dan na no dam no ne ba bia ya duru no no nti abusia sei ni aka enchansen eponoka na eka nketenkete nti so beboa enchansen eka 1000 Ghana cedis obetimi aboa with mba money numbers ya wo honom no obi so kasa mefa ponoka we si mefa weka na chese ni nyina na yaye ti pesen kan na wotwe anase na wotwe se na ye beba na chese ye wie ma me dan no ama in less than a month ne tuma wi abro na da yama abro yi se bi se na osika se opese odaba bi papa ansana obekwa wakono yetimi ayama nti abusua dan na wuti ehu ewo screen no so no ya si dan na aboso awie ama ya de nua gu so akase eboboso nti obetima boa ama yetimi awie ma me dan no mattress so no ke aseku ene no wokafo adaroma no da mattress na no man ketenkete so yegusu ayere yajeje yankopon show bibia na onka obibia eho ne santo asubiem abusua last week ye sunday to manim say ke aseku ma ye nyoma bia oka say yemfa enkoma me maame abrowa no na bushra tu nti abusua madaroma bushra na abofra na woti hu say odne kotudwe awia for over 13 years 13 years near no madaroma yatimi anya ye hwiche ama ye bushra
ana ya sanso anya ye emo ne ennuane kakra kiasi kusande bae no ya sanso e de akwakopi omo so enti abusua se na osi hu no bushira na nka odi ne kotodwe ehwia eku school mo no ene madaroma ene nyame adaroma ne yatimi anya eye creature bushira ochina ana se dachi bi obeku school a obetimi atinam e de akọ instead say na ohwia eku school na na classmates for the student no na watimanya creature aye anigisem kese e de amabusua ya sanso ema omonioma kakra edeka ho saa enso so na ye ma omusika ensanso edi piso se bi wangiska na maame engiska we na onfanhye ye dwetiri anase business biase enti ke aseku ene na wokafo ene mo modama ne de koma abusua no na yenso sika kakra ye nya ye no esa de pi abusuafo no se omonje na omonso onfanhye business ase se be ya omo ebe han omo menda adofo a omo hweye e wo TV so meda obi bia se nipa obo a ye bia no yankopɔ enhye nanan bebi a oyi free e bia ode bo ameba bushi anne wanya hwiche mu awatena no yankopɔ nhye obi biara edi ti abusia na wotwi mu no ne etimi eye nie enti menim se ya ibi ya bo adwuma pa ti me maame dan na mesan dia tomanim te nchanse ka betimi a na waboa sa enso so na eye eponoka betimi a no waboa se bag of cement kura na so betimi a na dia aboa na dia plaster dan no ho kama se be na wotwe ne no ye nyina no ye betimi asiasiam biem se abusua baako na yetimi ade abre ye ho se yetima wiem maame dan na se akakakra bi na ye wiem maame dan no enti na ne tie no ti medimadi ni nyina besia no na ansa na medimadi ni besia no ma memfa akwanya bi so na memfa ncha kese nkoma me nana dwanto ahene a wo sunyane dwanto ahene nana tachi abiam nana onkwaso nyame enhia pa ye wono honkafo nyame enhia mo sa so na maame awo me Victoria afia from poma yeboa nyame enhia abusiafo ni nyina ama Lucy ene asanto amere me nana onso nyame enhia mo nyina tina wotwese ne madaroma yebe sanso ahia yese ama me ne wanse na efiare ni possibenya wa na efiare yemmo nipa omra wotiase bidian de Bonesman mesro se ene na ahwe video so a be ko YouTube a be search for Bonesman TV wo search for Bonesman TV a obohu se ya channel ne beba e be serew wadaroma se oba subscribe ya maye wo subscribe o YouTube maya na wa like na wa share se Facebook nsusu a oba search for Bonesman TV sa Instagram so Bonesman TV ba bia e wo honom tu ko na ko search for Bonesman TV a wetima follow yen na waka abusua kronkron yen yankopon hia na omaye nyina ahoden na wotwese ne e be sanso ahia enchakese bi enkoma mena na tachi abiam sunyane gwanto ahen na Bobby a wo NG TV oni adepa na moso na me ya bedru sabre